Yes, yɛn nananom a adi kan nyinaa kotoku ahemfo a adi kan nyinaa wɔn abɛsom kotokuman no yɛpɛ sɛ yɛyi da baako esi hɔ na yɛhyɛ wɔn animonyam ti ɛnɛ nam pɛ sɛ yɛde date ɛto hɔ ma nananom yɛbɛtoato adwene nso afɛ kwan a Oda Sports Stadium no yɛn a yɛbɛtoato yɛ adwene ne afɛ kwan a yɛbɛhwɛ na yɛsiesie ɛwɔ sɛ yɛtoato adwene ne yɛhwɛ sɛ nananom wɔn a tete wɔn nsaase nyinaa wɔn nsaase so ɛkwan bɛn so na nananom bɛtumi anya ground rent ɛfiri wɔn a ɛtete wɔn nsaase ɛso bɛka biribi kakra nso afa yɛahemfie yi a yɛsie ɔpaasefoɔ no ne yɛ mma no wɔn nyinaa ɛboa bebree ɔmanhene ayere ne ho paa nanso nnipa no ɔmpɛ sɛ ɔmbɛboa no ɔmo dɔɔso ɔmo ahyɛ aseɛ de agoduro ɔmo mmerɛ ɛne ɔmo resources so ahyia mu mpɛ sɛ aha no mpɛ sɛ mbɔ ɔmo din na nananom nso ehu wɔn.
Atena senso ediri se enne dwumadi no aha ye mfi aha aye mfi eno nti obia emfele free so eno nti no te bo ama be bom pa yamaye na yatoa dwumadi so na no te bo ama adaro for ye dawas so abere so abo emu ba na bi fa ye kodai wa ya me am chatting carbon media this year, my could choose about for your mafia, and yes, that my mom. Sadly, she may be she, the best say, probably should have maybe dear and ye pay. So, but if you pay and I say, if you not say, be dear and see, I didn't come from a water. Amen. Manso, just so bad. Sabayan Semeno, just so baby anymore. Tijasi division. Frempong, Akwasi, Amo, Triki, out the kind. Now, Amo, Akutia.
Sabri baby Edno. I was say Nanka you see last 2 years I see a Traditional Council meeting, the two and when Papa and we say near my queer no at Dosso, I was saying, you know. And until was say young fat and two na young queer no na one fan and asam and two a job. The son is near my I was say a come one seminal. Oman between Pona, Nifriwo, enemy. And when I went here, and you better dinner. And not yes, some Reno. My hand in the welcome address. Answer or did the welcome address, everybody. A man near my review about what I was saying. And when tea Sabri, you bet here with the Ama a year at. Enti ebetia mo ede ama achia me na kutukumai eyi apaye sene amamre ene amane etia ti chia me be ha yo Eu te digo um pouco a mim. Ele já não tinha memória, já ele. Sansan a ele já para isso mais. Ele mas assim a nós vai na de o bia no so pode abrir. Assim a o se não tinha o. Você não ia o dia, na hora como que dia bom. Isso de muito não mais. Meu nome é Benjamin. A petição que é Benjamin. Bom, mas você viu mas você viu sem mal de Sorry, begin sign. One more, begin sign. And then come as you it's when so much to come and say, begin sign. India, a woman, a people almost much to come and say, begin sign. I was here for me. When I can see I did what she did everything was say. Oh, my top and my can see you are begin sign. Actually, I would hear you. Uncle was on proud. What do you need? Chicago was on 40 and you. I go from a picture to come in number son. Then around if you didn't share, I come on in the group. As I say, yeah, you are the CIO of Frempong, Manso, Otoso 9. Akyem Kotoku man. I see all chance here. Then I don't know mobile son, you take a man. Say, Frempong and Opeya. Not just 78 years. And yet, Oseadeayo, Dr. Frempong Manso, Akyem Kotoku man. One woman said, one also from there said, no free baby or not Omra. Not young fat, I didn't know November. Don't you assume to buy? I'm back. This is so much problem. And I'm going to see I say, to know not the serious. Assembly by no. I want you, Papa. That's actually simply by now. Swiss and 7 and I know. When I'm say, Omra, no man to see a fool, a dear movie. And now she knows she. Oseadeayo also get to grow young Sunny about training. Be a captain, and painting and after my father. Now, so you see, you feel not of her, and she ain't right. A man may be about a man may be so, as a man may be a permanent. It's a name, Oseadeayo kind. What is Africa to put and you from Iran, no money mountain, film in Amish.
na ene nsusuye pa eda ho makoto kuma efi afi airport the pantu ga ene mu ani ho se the befa ntuma pa enye fere o na Oseadeayo Dr. Frempong Manso nsafre mafo nyina ne hemfo nyina bi o de kasa ni ya na nsa na ho to bia be ko so apesa na so mafo no nyɛ fɛ o ya to mo ni se ni duma ye bi na no mo ni se na mo ye bi e mo so ni sa mo pa ni ya to bi na se se ni ama do nyɛ papa ni bi ya Oseadeayo ni asempa da to ya bi kuna wadi ma mumye na ni muma ne kasa ntene muma won so dai papa muma bodi bi enka ne asema odi betu dai ento na na mu nyina sum na e kwa etumi di abograpa na fe ko so fa ne tumi fra na ayi muma di bi enka obi a na na mu fra ko ntu mu bai mona mu ga o fa no ndo bai ko waso na be se jo mo fa no nda mukwana mukodua mufre Oseadeayo senana ya bedu onye ni asidama kidi anko mo mo ni dia nka obia totokuma nyina paso afisa se ebeduru na enoma asesa se anfie edana na ma kuma so se ibesi pa so bia de bisi woni so be bia no obetimi aye ebesi so ampa ni nyina ne enne nhia mu mfiti ase e betu na fu bia so ahye disa ko mu nsuo munye se na munye shiri kwa bodi bia ko bia we ma kika nyina ni kwa ni fu yo mu se he oye se ni pano die ma mu se ni cha musumu Oseadeayo ma me ntonsa tell bench na kanfo da bia no me na mu no ko mu na mu ko meti o mu ntie so o mu nyai ni mu ne da chi ne be kan mu nyina bo ye mo ko chi na no mo bi o be yi bia ko ko mo mo Head of Akyem Kotoku Traditional Area. Our son, so here, President of Akyem Kotoku Traditional Council. Oseadeayo Dr. Frempong Manso the fourth. nyinaa kɔ aba
ahemfo ne ahema ɛma ne mɛma kotokuma ɔmanhene akyerɛkyerɛ ma ɔda mo ase bebree sɛ mo nyinaa wɔtumi aba sɛ beretia wɔ yɛfrɛ yɛ wɔn a motwe fie ha wei na kyerɛ sɛ kotoku no yɛdodɔ ho obiara pɛ sɛ ɔman ɛkɔ n'anim evidence no ne yɛn a yɛabɛhyia nyinaa obiara pɛ sɛ ɔba bie na sɛ ɛfa kotoku ho de a akyerɛ sɛ ɛfa ne ho wɔn a wɔyare nyinaa wɔn abɔ mmɔden aba ɛfiri sɛ wɔn wɔ ɔman no ho dontere akorɔ so deɛ mmea nanam afe no ɛna sɛ last week ana me sɛ bɛdɛ koraa na yɛde no bɛto mu a mpɛ sɛ mehu n'anim na mehu no akyɛ na meda no ase bebree sɛ wasɔre firi ne yareɛ mpa so na wabɛtena ha menim sɛ ɛnyɛ n'ahoɔden na mmom nananom na ɛde no aba abɛdua ha nnuadɔ so yɛhyia sɛ nnuadɔ ɛna yɛde ɛtena efie ha nananom meda mo ase ɛnsa ɛnɛ yɛ program no topic no na mɛbobɔ so na yɛafa biara maako ebi wɔ hɔ a mewerɛ bɛfi anaasɛ sɛ yɛkasa sɛ bi wɔ hɔ na mebɔɔ so na mewerɛ fi ananom na moakae meda ase nana mepɛ sɛ kotoku ha no yɛahemfo no bebree wɔ hɔ a wɔpɛ sɛ wɔbɛsom paa nanso wɔnya ne kwan ɛma yɛnya ɔmanhene ma wɔn kwan nsiesie kwan a wɔbɛtumi de aba fie abɛsom sɛ deɛ wɔpɛ sɛ wɔn ɛsom no nti ɛnɛ no mmea mebie ɛkwan no ama wɔn na wɔatumi aba fie ha ahotɔsoɔ so confidence confidence etwi no mu abi na na ɛso na wɔtumi aba na adwen bi wɔ hɔ a wɔpɛ sɛ wɔde boa wɔn ɛman na kotoku anim bɛnyam a wɔtumi ayɛ nti ɛnɛ meeting ɛno na ɛdi kan me nuanom bebree wɔ hɔnom a mepɛ sɛ mbɔ wɔn aba so ba manka koraa ankyerɛ wɔn nti yɛbɛyɛ no saa ɛnɛ deɛ ɛtɔ soɔ nso yɛayɛ sɛ yɛn nananom a adi kan nyinaa kotoku ahemfo a adi kan nyinaa wɔn abɛsom kotokuman no yɛpɛ sɛ yɛyi da baako esi hɔ na yɛhyɛ wɔn animonyam mebaeɛ menhyɛ da ɛnyɛ yama hene no a atwa mu kɔ no nyinaa yɛnkaekae wɔn ɛnhyɛ wɔn animonyam nti ɛnɛ nam pɛ sɛ yɛde date ɛto hɔ ma nananom na wɔn ho ɛda a yɛpɛ sɛ wɔn efiri yɛawɛre mprɛ so bɔdi n'anim o akorofo bi mpɔn o Oseadeayo apɛnten o yɛfrɛ no sɛ fosuhi apɛnten o Frempong Manso o kakari apa o obiara foforɔfoɔ o wɔn nyinaa yɛyɛ wɔn ayie baako na yɛkaekae wɔn na yɛhyɛ nananom animonyam nti date no meyɛ a mede bɛma mo sɛ deɛ ɛtɔ soɔ ɛyɛ yɛbɛtoato adwene nso apɛ kwan a Oda Sports Stadium no yɛbɛtoato yɛadwene ne apɛ kwan a yɛbɛhwɛ na yɛsiesie Oda Sports Stadium no ama yɛmabun no na wɔanya baabi a wɔbɛkɔ akɔsi wɔn akan na ma aha Oda ha na sɛ kotoku ha nso ayɛ vibrant kakra nti ɛno nso yɛbɛtoato adwene nananom nso ɛwɔ sɛ yɛtumi ne abamufoɔ ɛne yɛn secretariat a yɛ organize wɔ ha no ɛfa ground rent ɛso ɛwɔ sɛ yɛtoato adwene ne yɛhwɛ sɛ
nananom ɔmo ɛtete wɔn nsaase nyinaa wɔn nsaase so ɛkwan bɛn so na nananom betumi anya ground rent free wɔn a ɛtete wɔn nsaase ɛso property rate deɛ sɛ kɔ aban mu a ground rent deɛ nananom ɛwɔ sɛ ɛba nananom ho sɛ nananom nsaase so na wɔn a ayɛ sɛ yama wɔn nsaase na wɔn nyɛ adwuma ne adeade no safidu anaasɛ mo hyɛ fa bi anaasɛ kwasidedu na sɛ wɔn ama amɛkyerɛ sɛ wɔn da so ɛte wɔn asase so a na ɛno no nto yie tumi gyina so koraa ma saa wɔn ɛnigo anaasɛ agreement wɔn ayɛ no koraa no yɛtumi ɛsan ɛkɔ mu bio saa nneɛma no nyinaa nananom wɔ sɛ yɛtumi ɛdiskase na nananom nso ɛtumi nya biribi kakra ɛto wɔn nkonnwa yɛbɛka biribi kakra nso afa yɛahemfie a yɛsie ɔfaasefoɔ no ne yɛma no ɔmo nyinaa ɛboa bebree ɔmo ahene ayere ne ho paa nanso nnipa no ɔmpɛ sɛ ɔmbɛboa no ɔmo dɔɔso ɔmo a ahyɛ aseɛ de akokoduro ɔmo mmerɛ ɛne ɔmo resources so ahyia mu no pɛ sɛ aha no pɛ sɛ mbɔ ɔmo din na nananom nso ehu ɔmo yɛni abere sɛ yɛpɛ sɛ yɛma yɛahemfie ɛyɛ krabɛhwɛ ɛno nso yɛbɛka ho asɛm kakra adeɛ baako nso a mpɛ sɛ yɛyɛ nana ɛyɛ industrial farms Kotoku ha no sɛ woyi mining no firi hɔ a resource kɛseɛ paa na woyi yɛn human resource no firi hɔ a ɛyɛ yɛn nsaase ɛne yɛn nsuo a yɛbɛtumi abɔ ho ba ne yɛn nsaase no yɛbɛtumi ayɛ mfu kɛseɛ a ɛbɛtumi de employment aba but ɛbɛtumi nso ama nananom sɛ yɛmfa no sɛ yɛmfa nsi yɛfɛ coconut ɛna wɔ m'ani so a me ne researchfoɔ no yɛatena ase atwerɛ project document nyinaa ɛno no na mehwɛ a ɛbɛtumi aboa ba ɛno no firi hɔ no mu a even medicinal herbs a ɛno no ɛnkyɛ na afifi anaasɛ wotɔn ɛyɛ yie ne nyinaa ɛwɔ hɔ na vegetables koraa ne saa nneɛma nyinaa nananom yɛn nsaase ne ade no yɛahwɛ kwan a yɛbɛtumi atwe resources bi aba mu na yɛtumi ɛde afa saa kwan no so ama mass employment aba Kotoku ha ɛno nso yɛbɛka ho asɛm kakra na makyerɛ nananom sɛdeɛ yɛayɛ ɛho nhyɛ no akɔ akɔduro wɔn mo a sɛbi wɔn mo ɛkɔyi yɛ wɔn de wɔn atumi ɛsesa nananom nsaase ɛyɛ yɛ papers a sɛbi nananom nsa nhyehyɛ aseɛ no ne nyinaa yɛahwɛ na wɔn nkrataa asɛm no nso no yɛatenetene ne nyinaa ama wɔn na wote baabi ne ebusa sɛ wɔn nkrataa a wɔde te saa asase yi so na sɛ wodan mu wɔ he a wɔnya asɛm papa bi aka kyerɛ nananom nti ɛno nso yɛ biribi a ɛpɛ sɛ nkyɛnkyɛn asɛm no yɛahwɛ kwan a ɛbɛkline no apama yɛamanfoɔ no nso yɛwɔ diasporafoɔ wɔ hɔ nkwatenfoɔ tete aburokyire ntoronanfoɔ tete aburokyire ɔmo nyinaa nananom mewɔ hɔ a na biom aka sɛ saa pani ofiri hwiakɔ a ebi a ɔte Holland ɔwɔ ɔman ho dɔ nana yɛbɛtumi apɔne biribi kakra ama no na ɛhɔ nso ɔtumi de apagyapagya na bɛti watumi atwe dɔm anaasɛ resources bi aba Kotoku anaa ne nyinaa no diaspora nkɔmmɔ no ipɛ sɛ nananom nso de ɔmo nso adwen ɛno adwenkyerɛ ɛnso ba sɛ kwan bɛn nso na yɛbɛtumi amobilize yɛn nkurɔfoɔ mo tete ɛsɛ Kumasi o Nkran o ɔte America ɔte Europe ɔte hi o ɔmo nyinaa nso yɛbɛhwehwɛ ɔmo nyinaa adwen aba aha ɛna kane no nso na anka yɛwɔ West Akyem region a na anka ɛno no aborɔfo no gyina so ma yɛ area industries ɛbaa ha paa ɔsɛ nananom yɛtoato adwene sɛ yɛkɔn dɔ anaa sɛ yɛtu anamɔ bi ma yɛ region no yɛtumi ɛsɛ deɛ other regions wɔn tumi kyikyɛkyikyɛ mu na yɛn nso yɛ ha population ne business wise no yɛgyina yɛn nan so paa a yɛbɛtumi ɛde petitions bi akɔ na sɛbi yɛpɛ sɛ yɛ biribi anyɛ sɛ wɔsɛ
you took 3 hours, 2 hours, 1 and Sunday akọ file paper ne ade. Ananom me de mano esi amabobọ niema no bi so. Me pese me de esi ha na saa we nyina me yakọ yeyi no makọ na metie nananom nso adwen na ose estate no e de ye start a ebeba so bi ha no ya wabo ya wanwea ya wo niema bebre a ye pese ye ye estate no a ye betumi aye na madwen ni nyina ne se duru honom a na nka beba omo am be part of industrial farms no. Yẹn nyinaa yẹ nipa yẹ fa so yẹ yẹ nti ẹ bẹ sẹ pam bẹ mu a yẹ bẹ ti kọmiti obi a bẹ yi nipa bẹ yẹ mìíràn na yẹ bi kọmiti no kakra abẹsẹ mi ka no. ẹ kọ́ náà yẹn yẹ etí ẹ̀ sọ́dọ̀ àjà mi etí o àti bá mi kàn ní sẹ ẹ bí sẹ yíyẹ yẹ sẹ wọ́n bẹ di adìẹ náà wọ́n pẹ́ bí fọ́. When me and you were here, woman in a year, your family got a year. So, somebody know to me a year or year. For so a year, put me a year. Yes, so put up my your father said, a chef. 1 year, yes, your person, your father said, a chef and tea. A person may name or my a year, green papa. Say, yɛnyɛ yɛn mpanimfoɔ no ayi ne yɛtumi ahyɛ fa metra abakan wɔn sɛ 1996 ɛne yɛnyɛ ayi yɛnhyɛ fa bi wɔ sɛ nti nananom ɛne Oseadeayo mpanimfoɔ yɛ adwene papa yɛmpa wɔ kɔmiti a wɔn bɛhwɛ so ayɛ nsotoeɛ no bɛda nanam ase Oseadeayo kyia me do so do ɛne akyia me pɔ a mo wɔ hɔ before the cancer, some that the Bema story. Or for some more can you, and you are some more a demo papa. A coffee some more back. Yet you want to who's at the more. You say you are sick. I put for calling in you nobody. Yes, papa. You want another mistake a car. Namaka, yes, a big busa. William. Na mafo ya boy ya nye tudibie obi benya ka se ntina na no wuye ni na ye nye wo mu ayi ani ye be ka mu ni na bo ayo boy na na pa cho mu chi na no fa ka sindi o si e di be free ya were bo di nani dan so Frempong o bo pa di fo ni be breeding aba family ho isaye that's what I want. The mood, the money, and that's and I know a deep can't call Munsume children. You bet you on the catchy everything. It's high a cocoa who you as into it. I put that part. Then check my ears, Nanium. I can't do your night. Them ways and the movie, and let it be a sign. Now, Frempong ye and Cassa. Now, your pong, Nakoda. Itimi ye busia kru akra adien kaetu dana nana no mo nana bo din titibre nyina nana no ni eni yo nso mpani sam trend se ya yo mo gati bi ya yo ma Frempong yi nana no mo nche ni pa so me nkofi achi ofani odi fi achi dodo bi fi jadem heya jadem abra ne ni nana aka obru ofuri ata call instrument na na to bio go betra so yes sata no na kutuku ni nsu na ajeman kanto ori ni edi na chi
ɛne yɛde ba akyimhyɛ do ɛne yɛba nsayi mu ha ɛnɛ ɔkɔɛ nana kɔbrefa ɛbɛgye adeɛ nana mpanyinfoɔ yɛ bia moakyekye saa mpanyin nsɛm yɛ ameka na mmom deɛ teɛ ne deɛ menim ɛna meka nana kɔbrefa gye adeɛ no ɔno nso kɔ ne sum akyire ya me kan aha yo putu kwaku ono so koye no ani yedi na na ti fa kokko na ne nyanko ma go ba okoye na di na na kofi ade ma ba eso na na koda eri na na Frempong Manso na na asumani ohini a onimu muma ohini a oyi university a oye enwonyu ni odi kan ya obefro na na no akoye na me kan na me dia kire na abetra ho no na oye doctor da wa ene ne nko a da akoye ebefegin na fakese efu na na Frempong Manso na hinie di mu ankasa sabre na kwa fa kotode ne azuma tikori kono openya probo wo mo ne ya ahemfo a eka no ho o me ni o mo dia udi hinu na o ma hia na o ma no dia na ne kuro wo dia o ma ni na wo dia wada ma nti ya yiwoni na yentawochi wada ma to do wa wo dia obia din a wa na wo dia na nkasa de ya na pese bi chuma di su di so yesa ma sem de wa na etobia ne sim su sa ko no le ba pa ni fi ache nti ya na ekobia na wura no na neno nanche sana na Frempong Manso 77 police enam se na kwesie ni Frempong Manso di che oya branchuwa a ye pushi no kwa bochie enti we nya kwan anye nana Frempong Manso asumani edo Frempong yi me chemu kakra no mama na ne ho se ye company fo ni na o wanye dia sam kase be me ho ye be chime company fo ni na ho abusuakuru a ye chime o omo su ye ya pa ni ekun wa kuna nti ko company fo e ko ni na yi ni ho na ye popo mo ko ya da do na nana Frempong Manso asumani ene nana opo se ni pa mi ni ani ye nye o ma Frempong ye kumo makonya ye nyo obusia kurwa ketika mima na no ati asese ye kika ye ni bebre aboma ye sikasem o ye sikasem na afensu ofaka mi bisa kadako ye be ka o ene ye be ponko ye ne kase dako pe ye ntumi fanya lo pa ye ntana na no ni ntwo ana wada mo ye di nansa ne mo ba se bia otufo de o pa o fa beti tutu ga se mi de si da ko pe de ri na ne wa na ba yi no ha tsanka ne so ma ye kwa so pa ye si ya bo po yi de nansa ene na no kuma ko aju de nkura si ni adi ko ene nansa ye mo ye no po ka si se ni e da ko pe be yi ho anje na me sro akaro ma ye dia ye ne nansa ase mo ko awo bo so ene nka no na nke be be ya ti ye be ko tu ye ntuma gu ni en fure fa kutukuni asam kase na odefo aboso akire no na kana na di risk abiso ni etwa bi ni ya ekoko na so amane sa identi na daroma yedi kan men to men ko na na no so mo kakra minim hwe na wadaroma sa Frempong yi opeso yi so di kofi ama no ne ho na wani hwe to so ebi akasen ebi akaha ewuradi obi ti say danso Frempong awanso Frempong we dia pa omo ka ase ana na te fa be fa omo ba e be ye omo Frempong yi wa ha e wo se yi a ho ye di na nchimu ya me na ka che ne na me ho ye di na nchimu ya be gina ho e obi aputu chen bi panin saman no nti o therefore asemo odi tu da ne ye de mo emu nche chimu kakra no wa chimu nti se be yi a ye specific at least na ma Frempong yi ni die ye nye o ma Frempong yi ye kun o ma konya ye nsa nye o ma abusia kruwa ke be yi dia na no betu committee a sa Frempong fo yi ni ene ke ye o me ya hoto bebre na da ma ye ka do ni na wo bi dia asem ka se ye ja betu eso ye di kan ma no esi e doctor so nti ye ja wa fufuro beba
ɛyie no yɛbɛyɛ ɛno nti na yɛte committee sɛ yɛyɛ ɛyie yɛbɔ obi din ɛde ɛsɛ yɛyɛ na yia na yɛyɛ ɛde akae ama no mu adi kan nyinaa yɛsɛ bi a didi nipa baako mmienu bi din ɛto so nanso amekae me nananom amekae nana bi te sɛ Nana Kotoku ɔno no baabi a ɔwɔ nim ɔno no nyɛ na yie ɔno no ɛko mu yɛ den no yɛde no kɔ Koromante ɛwɔ Sɔɔpɔn Koromante na mekyia mu nananom bebree afiri mu a sɛ deɛ ɔmo ayie yɛanhyɛ da ayɛ baako ne Nana Kotoku baako nso ɛne Nana Fosu nyɛ apɛnten Nana Kotoku koraa deɛ ɛko no mu yɛkuo no wɔ Koromante no sɛbe ɛkwan a yɛfaa so ɛde no ɛnanteeɛ no na bia na wonim sɛ metea na mekasa a mfama dwen na kasa akonnwa no kasa kyerɛ me na akyerɛ me deɛ ɛwɔ sɛ meyɛ nananom wo deɛ wonim na woka no tete Kotoku yɛako yɛakyekyere man berɛ ansa na yɛbɛduru ha nti na ɔmo anim deɛ nti a ɔmo ayi me afiri baabi a na meteɛ deɛ akeni sɛ mede m'ani hwɛ ha nti ɔmo anim kwan a ɔmo afa so ayi me afiri hɔ ama papa sɛ saa nneɛma yi sɛ bibinom tete Kotoku a ɔmo nim deɛ nananom afam ɛwɔ bomfa deɛ me Nana Fosu nyɛ apɛnten ɛfam deɛ me Nana Kakari apɔ ɛfam ɔmo nkonnwa wɛn ɔmo nkonnwa no wɛn nti nananom sɔpanin kasa a yɛ mo ho sɛ biribi taa akyire enti na Nana ɛkasa saa no yɛyɛ mo yɛ yɛfrɛ no sɛ ademankanto ne wɔfa kwakyea deɛ fɛ yɛnim dwuma a wadi ne fie ha ansa na ademankanto no ɛreba yɛnim ɛna Nana Kɔbere fa ahenni ɛbɛmfie nan pɛ ɔno ɔbɛtɔɔ saa asase yi ofie nan ne nua ofiri mu ne nua ti wɔ ɛna di akyire ɛna akyire Nana Nyanko akokɔ di sika no firi ntɔnan ɔwɔ so ɛde bɛtua adeɛ aka nananom yɛnim deɛ yɛreka ne nananom a ɛkɔ a sɛbe yɛnyɛ ɔmo ayie ayi papa biara a ɔmo nkonnwa ɛsensɛn hɔ a nananom akoa ɛde agye abɔdin efisɛ Ghana ha no ɔman atumi ne aman akɛseɛfoɔ mmienu a obi anim wɔ mo ɛwɔ Ghana ha ɛdidi nkɔmmɔ ɛyɛ Kotoku yɛgyina ha ne yɛde nananom nanan abɛtena ha ne yɛahyɛ no yɛahyɛ nananom animuonyam enti ɛyie de ahenni bi ani hɔ a ɛwɔ deɛ ɛyɛ no dako ɛno nti ne yɛte committee ama mpanimfoɔ akyerɛkyerɛ kwan yɛfa so a ɛbɛboa ɛnyɛ sɛ baayi kɛseɛ sei dako sɛ ne nyinaa committee no ɛbɛhwɛ committee no nkwantahen ho bɛka ho yɛfrɛ ne sɛ asuosohe ɛka ho nkwatenhe ɛyɛ wɔ mu a wɔfie ha ɔno nso de n'adwen ɛbɛba ɛna baako bi hyɛ kɔna hɔnom Mr. Controversy sorry ɔwɔ wo nso ka ho
ne apɛ mmienu mmiɛnsa bi aka ho hɔ so our agenda ne so elevation of some chiefs nananom bi a ɛwɔ sɛ yɛpagya wo ebinom ayɛ odi kurofo a ɛwɔ sɛ yɛpagya wo ɛsiane sɛ wɔn kuro no sɛnea na ɛte fi kane no ɛsi a ɛte sɛ bio mu atrɛ ebinom nso na wɔn kuro no ɛyɛ tight a ɛda wɔn so no wɔn ndu odi kuro na ɛwɔ sɛ wɔn nso yɛpagya wo ɛne other titles a ɛwɔ sɛ ɛyɛ ɔmahia daroma ɔde ɛma mpanyinfoɔ ɛyɛ nananom bi no ɔde ama wɔ saa bere yi nana ɔmahene ɛka ho asɛm nti sɛ no yɛ ho asɛm bi ɛka na asɛm bi bisa ɛno nso yɛato ɛde ama nananom sɛ nananom ɛbɛbisa ɛho asɛm bi sɛ asɛm biara nso ni hɔ a na yɛato aso ɛwɔ hɔ Tiamio, Medina and answer more kind and Toshkins, Akyem Kotoku Traditional Didi Kai, the ball of my in a super papa, oh, Oseadeayo, and the ET. Then I say, Power in your noir, and yes, I'll call you noir, or a bomb of Basuno. Then I say, I feel that true. I was a watching pen your paper. Now, a possible one year bonus saying, one year bonus saying. Secretary home. Sunday, of Frempong Safoche. Akyem Kotoku ahemfo Dibreno Eyosom sɛ wobɛtu ho asi hɔ sɛ Kotokuma no ho ehia wo na sɛ Kotokuma no ɛho kyere no anaasɛ ohia mmoa bi a wotumi yi wakoma mu na wode ba na wobɛsom weyɛ deɛ di kan koraa na ɛbɛtoatoa so baabi a ɛfiri sɛ mehu sɛ Kotoku ahemfo no ɛne Kotoku ɛma no mɛma bebree pɛ sɛ ɔmo som paa woyɛ pani a wo na wɔ sɛ wobiebie kwan ɛma wo deɛ di kan Akyem makers are yes 6 no. You better pay them, and then you better pay them. I'm not going to do 11. But we hear the name penny for now. You be a coin Emma or more. A big crana the next time we be share. Now I'm penny for now. Ebe pay them. The big crana sign up. If you say, there be a coin, let me go bit me up about to do sir. Of Frempong and Manso. And they know a sign, sacrifice. And then, so Obi Owa, Nitikura, Obetra, Atomo, and Yama, or my hinena. And they know a peja. I was so sorry. A sacrifice. A time will be a honor one. Or yet you will not. Or per se a bonny day cry. Or per se a vetting day cry. Apansa, sorry. Me so sorry.
Abonten do mo. So what's my and I want to Apesuma ko hene wo ha. Apesuma ko hene e wo ha. Akinka so bra. Are you being here one? Baby a kanko bi ahye baby a ni monyam bi ahye no obekọ akwakofa e dia Kotoko yam fama mo kwa se ya dia mamo se mo frefra ntoma na monfa enanti keke esa se minim se djuma mu betimi ayenti esa se mutikura mo beti ato ho ama Kotoko manti esa se moja mode nyina begu ho ama Kotoko manti medemo ekire Nadia osi oni Kotoko man ebetentam no oba mo so mo beka ho na mo moja the last drop no esa se me nim se mo de beto ho ama Kotoko man enye se post na mo pe entina ye pega mo mindim mo akoma minim mo adwen minim de mo betumi ayenti eye adwuma ho nananom enye post it's the prayer mo be fa no it's not about you enye mo enye de mo benya enye de mo de be frefra ntoma nananom eye oson na menim se mo be somonti minnimu se mode mo ahode nyina ebesom Kotoko manti I don't think nana mojina yenim ha adwuma no menim se mo beye ubeyi mo adwuma mo yem aye ubeyi mo akoma mo aye ubeyi mo adwe mo nyina aye mode babia mo influence nyina ewo no mo ne ba ta Kotoko man no echi na mindimu se mema mo akasa na obi a kire ne bobre no a kire de ntia mo so gidi se sa aboso body mo deserve no enti nana no mo me de mo mai a kire mo Osumu edino adawo so esu we no nye entuma a mo bekwa ha ene hia omo enye abodi abebo no ena ehia no omo edina ha ya no ne hia omo woni omo kasa mo nkyere se adwuma bi wo ha na mo mfa mo ni nkɔhwɛ eno no be sorry akɔhwɛ omo sorry mpaja omo abati kasa yo brempo ye no ntino mo gina na na se mo ba se ye mfra from brempo ntino mo gina ha ne mo botra adwuma mo bɛyɛ nti ɛna ya pagya mo etina na emre no bɛba
ama mwanso watumi akasa na no wahu mobobre no wahu die ntia omanhene nsamanfo afa ne mu akyerɛ sɛ yamamo emaso again enye about mo about Kotokuma montrance yɛtɔso ɛyɛ mahemfo a menim sɛ deɛ mekeka nyinaa no ɔman no ɛda ɔmo akoma so a ɔmo pɛ kwan abɛsom ebi aname ɔman hene no ɛna mimie ɛkwan no ɛma ɔmo efiri ɛnɛ ɛkore nkwaten hene ɛyɛ Osabarima ne nyansa ɛne n'akoma pa ɛne n'akokoduro nti ɔde ne experience nyinaa ɛbɛba mo mfa n'akonnwa no mmra no na ewie a ɔbɛfɔ mfa n'akonnwa mmra menka no Ntronahe also mankind no na also bra a free na ko also here Osabarima na cross he ono de Osabarima cross he ono te ho no mo nsama no efiri na ko wa be body dia tu ase no amfa Osabarima no any kan no one o ade eni ama obetimi aye no munya ehuru ye nana kwana chief investigator efiri na ko no de wa brate kwa obetimi abegina what more for no machia anakwana nana mama so Ejabo akunya tuntum na afi free na kro Osabarima abodom hene Church akukwaso no so man kan che no bra efiri na from Osabarima Asarbediako de so abodomi ebia no obi nim de ntia abodom hene ogina ne na so ekoba se pani bi pese odne wo fa se be pia kono mo hene na sabe agenia de ayi yesi hene bia ena mehu ekwan ya yade ebe faso nyafoma ofre no ma nanso oyobia onono otise se de mpana se de mepe akokwa so hene asem omakora bebi owo makomo odaso da otise nkwate enye so wo fie ha nko a
ɛna mehu sɛ nkwate hene wɔ ɔman hene ho ɔdɔ ɔte nkwate no nyinaa menim sɛ n'akoma ɛwɔ efia efi sɛ ɔpɛ nokorɛ ɔnyɛ bias ɔwɔ dɔm atefa ɔwɔ dɔm Frempong Manso as far as we are concerned nkwate hene ɛyɛ statesman wɔmmɔ mo nsɛm ho no Diabra, the was in a lot of more dancing. Babia Yaduno. Aya Oseadeayo, make sure Akyem Kotoku Traditional Oseadeayo Dr. Frempong Manso. Oya president of the Akyem Kotoku Traditional Council. And then Kotoku Mewura Akasa. Wato na nim tuo ene. Enti babia bi nananom ebepeja. Na ọmọ bẹ̀ṣẹ̀ nkwantanso na ayẹ fẹ́fẹ́fẹ́. Anyẹ sáadìẹ a na sẹ na yẹ sọrí a na ẹwọ sẹ ní ẹtìẹ. Ní sẹ́ẹ̀tì no mo bá sira kwan na mo akọ gyina na mo aba bẹ̀dá ase na ní aka no yẹ de bẹ́ ma akyea mẹ́rin. Asa Kotoku Manso ne nkan konti. Ene day wapagya yen penifo nsia ye gyina ha yi sɛ yɛmɛyɛ wura asɔmfo ne yɛnsom Kotoku man. Ade akoma so se yɛbɛsom Kotoku man fisi yɛwɔ saa ɔpepa no yɛ nananom ayɛ ne yɛbɛyɛ atoa so ne yɛbɛyɛ nso ama na boro so. Enti drepren yɛgyina ha na ɛwɔ sɛ yɛsi biribi akyerɛ yɛwura na nananom. Ese ni yewura ene nananom ayɛ no ayɛ efe yie na me yehu sɛ enokre sɛ ɔsomo ne nananom bɛsomo yɛ ama nana Frempong ne man ɛtrɛ yɛ ama abɔdin Frempong o man so no nsa ka yɛ no yewura ahyɛ mu kenane ene wapagya yɛn sɛ yɛmma mɛka Frempongfoɔ ho
nneɛma soma kotokuman enya fapempa na yɛsra kyeame etu agyina yɛbaeɛ a yɛti a wɔn mu ne sɛ kotokumawura ɛyɛ yɛkura yɛn nsɛm hyɛnap pɛntu mmienu odwa bɛma a otua dua na nneɛma a yɛde ahyɛnsodeɛ fitaa baa kyerɛ ne sɛ afe 2026 no adaeso ne nyinaa kyerɛ sɛ nkunimdie nko ara na ɛwɔ kotokuman anim yɛwie ya yɛde buoma deɛ ɛyɛ fufuo a ɛfitaa paa nso tɛɛ kyerɛkyerɛ sɛ ne ɛyɛ nkunim nko ara na ɛdi kotokuman anim abɛmpɔfoɔ ne akyeamenfoɔ nso ɛde ɛda so kyerɛ sɛ yɛwura ɔne mpanimfoɔ na ɛso nti ɔsɔre a wɔde ahwɛ abɛmpɔfoɔ ne akyeamen na muhu yɛ ha nɔpɛ wie a na yɛnante sɛ yɛwura Oseadeayo Dr. Frempong Manso a ɔtɔ so nan Akyem Kotoku man sɛdeɛ nananom ɛnɛ ɔbɔ ɔmo abɛmpɔn yi ɔmo kasa no lɛ ɔmo sɛ fiti aseɛ no woyɛ wadwen sɛ nananom ɔso daeɛ sɛ kotoku man fi wei deɛ ɛsɛ ɔpɛgya ne ntoma ade fira kyɛkwan biara nananom a naka ɔmo wɔ hɔ no ɛsɛ ɛbobɔ ɔmo aba so na ɔmo tumi nya ahoɔden na sɛ ɔsompa bi wɔ hɔ ɔmo tumi de asom ampa ɛnɛ ɔfrɛ kanisa kanisa mu eti ɛma saa asɛm no to dwa wotu w'ani no wɔ abɛmpɔnfoɔ nsia yi din sɛ ɔmmra na ɔmmɛka wɔ ho na ɔsompa bi a wɔ biara no nso ɔmfa nsom na kotokuman ɛtumi pagya ne ntoma pa ɛfrɛ yi nti ɛnɛ na wobɔ ɔmo nyinaa din abɛgyina ha wano a wode too so sɛ ɛnɛ wobɔ ɔmo abɛmpɔn no ɔmo ani asɔ papapapapapa so sɛ na wɔyɛ de sɛ ban ya ɔsɛda deɛ ɛwɔ hɔ o nanso yɛtu agyina na mmom wɔn no ade bɔɔso ma yɛn no ɛhwɛ ne ayi ebi sɛ kyɛ wadeɛ na wɔntumi a na so ase a ɛwɔ ebedwom a na ɛne amammerɛ ne amanneɛ nso ɛbɛbra nti ne sɛdeɛ ɔbɛn nkɔɔfo a bɛgyina ha a wɔbɛkasa no ɔsi asɔ wɔn ani yɛdi kan wɔn kura mo snap pɛnto mmienu afei sɛdeɛ bɛyɛ a ne yie yɛ ɔbɛtumi aba na no kwan so atumi ada ade nti obian fitaa otu edi a no so ka ho afei obu ɔmo adeɛ a deda so we deɛ edwom edin a ɔbɔ yɛ no mo yɛ o ɔmo ba fie no ma bɛda asakasa afei ɔsɛ abɛmfɔmfoɔ ne nananom nso ne akyeame nso ɛdeɛ ɛka ho ne sɛ akyeame nsɛmma akora ɔsɔ bi a afei ɔbɛpi ɔmo akyi na aseda papa bi a ɛwɔ biara nso ɔmo de aba abɛda wase sɛdeɛ ɔbɛn mpɔnfoɔ abɔ wɔn din nɛ ɔmo kasa na akyeame aso ada ase nananom ɛda mo ase Air development of industrial farms and other developmental agendas. And no, Omahene Beka who has some kakra. We are many of Hono, and no bit me at us. Nananom the intima me developmental agenda, commercial farms, industrial farms, no by any say a person in mass employment. It's answer we are here. We mind we are on the baby a year young Kotoku yan skill a year queer near some war assassin. Now I dream on this and assassin be brain so at the home. And yan started a map into your mammy Munu Dutch Nibia or yeah or share topography or software different the way assassin and meander as Hana Kayanya baby, give it to me. I ensure I available now. Assassin, it means that's so I bet to me. I shall see or what into your demarket baby. First, you know, a person and your site no ewo. Now, industrial farms, no, your person, a young said the intima. Yen amabu no ani nyiku ya ho me se omo ye fo no for our products no omo nyo bia ma no ento enti emaye de di kan ye hwehwe ewiase product be na ye ya ye betumi ne to no ebetumi aye easier enti ye ne research agric for research committees no esia ye ne kusi omo o
I'm from Frempong. OPRI for Asia, Emma, Yenina, Yadrin Corset, yet the fat coconut, because some more products are 3 to 4 years, no, not commercially, no. I hear vibrant. And share research, no. Now, coconut, no, a year chain, oil palm. And my market. Ewa Buchi. Say, products no omo beto ana. Enti omo beto virgin coconut oil, organic coconut oil no. Omo obi wa America, go Europe. Omo epe fruit no ankasa. Coconut fruit no omo beche say omo pen no packaging no. Ewa Europe, EU no. Omo so aye crab no. Husk no, fiber no. Omo beton so shell no air din no so omo deactivated carbon ya de omo si apẹ omo nyina e o nti no se be e be a central farm but the kuafo no bi o na so omo won sase a 1 acre half acre kwa no so pese odua nkube no bia obetumi adua ma ya pa akoto aha na tese no bi se odua bia 4 months 6 months pra no na aba commercial no ton a be ye san money nyina and the year ye pese ye ne say farming no ye ya ye betumi at the secondary value amano near prod ya develop products no bi o ha asan ya ton it is ye can commercial industrial farms the air cost wo oman hinu adwemo ne de me country of ye pese ye no already no coconut no ye nya project documents no I discuss it with commercial people for form better or butchery now yeah I want to fire that's what the buyer so papa I don't want to be controversial share oil farm research institute I say 19 something over you know what that can be okay our intention is for research purpose. Research into the iron duration. Now, the top one is to shall contribute as I say now. Omo name K1, K2, me to see what Afiabiano in the mood different, and Tabio Beduya, only different. To let you know, assassinate Adam. The pass of Frempong. Assassinate at the crown. Almost assassinate Casampo, among men and Casampona. Individuals. Assassinate cannot own team for the 21. If you go into cash crop, it's a body now okay. In the time also, that's a 1%, or maybe on my banana. Yeah, 1 point. But we can say about almost 2,000 acres now up to date, only TV fire. The toss will be also say GCB, the fire assassinate. Nana Mania Ankra, second. Akyem Kotoku. Oseadeayo chairman. The Manso made ma Irishim and then that's all. Ama mi wura tie ne say. Nkwaten nkramfo bi bagi asase. Na 1927 na lease no ewu is about 1,500 acres. Lease no bewu I can't just 2 years. Now, I say, you know, with the Wuse pa, be sure say, Kotokuma in person or the idea, you never get me the idea. Contribution be any also, sir, yeah, by in 4 years. Yeah, by in 4 years, if we are 4 no, or more year in 4 no. If you are 4 no, in 4 no.
yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛma wɔn akwanya bi a wɔn ɛbɛtumi anya mortgages de asisi wɔn adan na so wɔn anya commercial values bi sɛ bi akua ni na yɛbɛ sɛ youth no ne wɔn yɛ capable na wɔn ani gye kua no ɛho nti no deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ deɛ ɔbɛyɛ afuo no bi no ɛsiane sɛ yɛne no baabi a bɛyɛ contract sɛ ɔbɛtɔn product no ama yɛn no de saa nipa no sɛ ohia sɛ osi dan bi ɛwɔ baabi a yɛbɛtumi ɛsiane sɛ yɛbɛtɔ ne product ne yɛn na yɛbɛboa no ama n'afuo no ayɛ yie nti ne yɛatɔ ne nneɛma no sɛ eduru mmerɛ a ɔretɔn ne nneɛma no sɛ price no yɛ 10 cedis na sɛ ɔpene so a ebi a yɛtua 7 cedis a not 3 cedis no or contribute towards ɛdan bi a ɔpɛ sɛ osi na yɛsi ɛdan no ama nti yɛpɛ sɛ yɛdie no yɛamanfoɔ kotokufoɔ no na ɛdi yie akamfoɔ no nso obi apɛ dan a ɛyɛ first class ɛdan nti sɛ yɛma ɔmo ɛyɛ mfuo no a ɛfuo no ɔyɛ businessman ɛfuo no yɛ ɔno ane deɛ employment yɛ ba sɛ wɔn own business no a ɛma w'ani bere sɛ wobɛyɛ adwuma no nti na as much as yɛyɛ pɛ sɛ yɛma employment no deɛ yɛ encourage mom ne sɛ ɛfuo no wɔayɛ bi na wɔawoyɛ a na sɛ yɛwɔ products bi a wɔyɛ pɛmpa sɛ yɛsisi estate bi na sɛ ɔpɛ estate no bi ɛsiane sɛ wɔwɔ afuo no nti wobɛtumi ayɛ collateral na sɛ wotɔn wɔ nneɛma no a ama company no a wɔanya bi de atua mortgage ɛno no ne yɛtumi asi dan no koraa ma wo ansa na wɔtumi wɔatete atua nti ɛno ɛyɛ one yɛpɛ sɛ yɛha aboɔ ne anwea ɛne timber ɛwɔ ha deɛ a ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛkɔ real estate no mu na yɛntena hɔ kwa ama obi yɛntwɛn sɛ obi na ɛbɛsisi adan ma yɛn adan no bi a yɛsi a ne yɛde si school ebi a ne yɛde si hospitals anaasɛ yɛde si industrial biribi a bɛtumi aboa shopping mall nti mepɛ sɛ nananom mo nyinaa mo adwen ɛkɔ sɛ ɛno sɛ yɛtenatena hɔ as leaders a yɛnwen business no wɔn nyinaa yɛ opportunity ɛba a yɛn nyinaa bɛtoatoa adwen na yɛayɛ ɛhia sɛ wobɛnya sika bebree bia ansa na wakɔ akɔstarte sɛ woyɛ biribi kakra bi a wobɛtumi de ahyɛ aseɛ no yɛn nyinaa bɛtumi de adwen aboa ma atumi akɔ anim nti na saa na real estate no baa mu a saa na medwen no woyɛ afuo a wobɛtumi ayi so afuo no as collateral anaasɛ product no as collateral na yɛsisi estate bi a wɔtumi ato bi nti na adwen wɔ hɔ ɛno no baako mpɛ sɛ adwen ho no sɛ yɛn adehyeɛ no bi wɔ aburokyire a ebi a na ɔmopɛ he adi nti obi a ofi sɛ ɔwɔ ɔman ho dɔ na nananom tumi pɔne biribi kakra ma no no nso ɛtumi de nneɛma tototo ne nsa no akwanya no ɛwɔ hɔ nananom nti yɛma yɛadwen mu ne yɛnhwɛ yɛn nkurɔfoɔ mu wɔ aburokyire a ɔmo anya ahenni a ɔmo bɛdie na yɛnhwɛ na mutumi no yɛmpɔnepɔne kakra ɛma ɔmo nso ɛmɛboa mo mu yɛ biribi a ɔmo aba bɛboa mo ɛno ne one of the things a nananom wɔ ho adwenkyerɛ bi nso a ɔbɛtumi de aka ho nananom ɛne temamufo a ɛwɔ ha ne deɛ nea meka nie ɛnɛ yɛhyia fɛfɛɛfɛ metwa m'aniwa benkum nifa mehu sɛ nananom ani agye firi sɛ nkonnwa ani agye nea meka nie dwumadie ahorow bebree ɛkɔ so nea ɛwɔ mu ne sɛ ɛnyɛ abere nyinaa na yɛbɛsrɛ sɛ nananom ɛmɛso ɛnyɛ bebree obi ahoɔden kakra bi te sɛ neɛ asɔre dɛm yɛyɛ nana na nnwom bi a ɔmtato na asɔre dɛm ɔsɛ monto botom na monkɔ fie nkɔfa bi mu na saa na teɛ nti menim sɛ nananom yɛn nyinaa yɛba ne yɛde ahoɔ ba ha a ɛbɛyɛ fɛ sɛ yɛbɛhu sɛ ayɛ hyerɛn kakra
mɛyɛ wɔn nso yɛ na yɛmmoa ne yɛmpagya kotoku kakra a yɛbɛsrɛ sɛ yɛmfa nsi yɛn ani so sɛ afei bɛkɔ awieɛ no na at least yɛde ɔhoɔ koraa ɛba sɛ yɛhyɛ fa nti yɛde ɔhoɔ kɔhwɛ yɛane nkurom a na yɛkɔhu ne a ɛɛfɛ nti meda mo ase. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا حما إلا فرجته ولا دين إلا قضيته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.